obi yira ye soja na wisie no abade ye hu se ye wa akire krampa ye hu se o nipa na ha no wo ana se ye botwene ana wo ba ade bim na yate won kanti wo se jana captain se jana ye hu ye no ena ma ne baaye na e ba asa no omofo ane de ne ko na busuafo ho ma akoka na busua nchen senkeja no amma wo hu so bo anu ode bo nyankopon nokre but eja no hye ye ne ma obuafo e baaye obefa ne free baby anko no nko for the rest of his life a enko obe live was asase so ase no no enko no nko abetena ho na nasa abo bi bechinare no nyankopon enna matodwe nchem na eto no so eyi no epie ye ntina pam yemfansi ase kasa ye kwa ye benya dodo na aka yemfa we se ntu ye hofo se abrabom de besie bia no se ye wadwuma mo se ye wo fie se ye wo mantete ye mo se ye wo ware mo mpratwe mo de besie bia no eya na eye nti na aba ne sa na ama ne sa enka enye ma yenko ye nua be ma no so na ye ne no emo enkomo bra panyi ma han hello apam checking no Emma menhwe se bibia ye okay ana ye nkọ ye mabusia Sompa 106.5 FM mobro wasem dwumedie no wo te ye nka biem ewo eye Sompa 90.7 ewo nkranza feta kwa Sompa 101.1 FM and na Sompa takrade 103.3 FM so ade a wo te ye nka ewo ho na nkranza maka hotechi my Sompa 106.1 FM so ade a yetwa egu ewo ho and a Sompa 101.3 and so ewo doma omuso fire ewo ho adamfo pa radio ewo Paris France omuso tie yen ewo ho Facebook no ye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra yenhwe na yenko yenua bema no enche na yene no entwetwe enkomo ahomano enye but Jerry pacho me mo akwaba yenia ona muti say na me adom why fe no se ba be kana di sia a onya kola wo yesu bai ni dan so a wote nipa adwene san so de why fe rade matafo nyina ma wonsam wanchi enempa ya ye boy and scripture na me na de ma matafo nyina ma wonsam wachi ai adwene pa bi odwene fa me hono ma ne mrem adwene boni bi ada back to center back to center papa gwana me minim sa na de kan ye nua be ma na homa no asa ye nti de besi bia no eya na eye fansa eya na enyankopon hyehyeye sa amanisa enkenye or you say sometimes God not so all the time God works behind the scene you say a movie near see behind the scene me wa ye hwe o TV ni so there behind the scene we don't see what I say but producers no more involved in the movie no eno na omo na omo hu the course we chire and God works behind the scene hwe odifo bi na otukwan oditu nyame nim say ewrade me koi ka me ho nyame hye ne bo say meka ho ade wakwa kodru enti papa na iko na o start journey no no hu say ohu anamon 4 hu say 2 pair no pair which means obi ka ho enya no kwani de no afi okọ wakosa fodru baby no say anamon na emienu pe okay o ana start say o bobina o ye dede o complaining o ka so de me beko ena wa fa say edru baby den no ana say o hwe ya untimi fa me nkodu ni ti no sese kura po wo bi kura da manim tu dwane ansana tese obobna sa ese fe de edru baby no eno hu sa na mo na sa e mienu biom tese ono ne de ne another one de se ana wo se me complain de wo so aba enya me kopon ka kire ne se enya se wo complain na maba o sa na mo na hu ye no mienu pe no a hu ye no eye me de sa bre no me pagya wasi me nsayem because na wuntumi mfa ho ti me pagya wasi me nsayem na me de wo tra ho enye so complain ye na sa hu se me ba me pagya wo de wo tra ho no ansa enti abre bia no nipa pe complaints dodo ye kasa dodo ye complain dodo God is always working behind the scene what I said de nyame ye bia so no
say na kan no nipa adwene anaze de nipa so ne sabeka no ne san kan je say nyankopon wicked dabi, but God is always working behind the scene. There's no victory without a battle. There's no victory. If you don't fight, you won't win. Sure. If you don't fight, you won't win. So there's no victory without a battle. But this is the assurance. Christ in you is the hope of glory. What I say? Nyankopon kan ho a tenyonyam bi ewo echire. Na de me asema de abe de me ka etwa to an say de bia ye ho a say na ati akoka no, see, deliver me from evil. Apart from that no, de bia no pa say God, give me that staying power. Because ohani amane ka abrabon, pray for a staying power that you can stay. No we tria for ohani amane bia ebeba so. Oya sa so a onyankopon so no onja wo saada. And you know, let's understand say God is always working behind the scene. Ni aye hu no nyankopon ye adwuma no firi ho. Nyankopon ho no ye adwuma no efiri. Okay. And you wa utie bia no o de ko akoma to yam na mobro asem so ne sa asem ye de abeto ama no kire say hyehun kran ebri bia obi hye bibia ase na se ohane amane ba na ojema aya kai de ma wunya sa rehie mu no de ma wunya sa gidie no de ma wunya sa woden na o de hye ase no. That is the priority I say we lay emphasis on. The amount in by first I'll take that decision. You should still hold on to it. The amount nyamidi say den ya odu betwa afi na niam abeko ye no nyasa gidie no. Okay. Nyasa gidie no. Okay. Because God is always working behind the scene. I say, for we know that all things work together for our good. Okay. Yes, enti yenya sa arehie mu no. Nyame yenda so a o hye ni. Yenya ne se ode wo ho beto awurade so. Sa oyenda so a o hye ni wo. Okay. Aji se wan fa wan to no so. Aji se wadwen yon tanta. Aji wan nyi nendi. So oji ni di dia. Ni mire pemu no. Be ma bibia ye kama. Okay. Yes. Be ma bibia ye kama. Wait until God blows your mind. Or the adibi to ha. Anansenche ne no emre ne so na so jemu to ha. One kasa it will blow your mind. Why you be pain? Hebrews 13:8. Also Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Enra oye. Ene ogusuru ye. Ochina obeko so aye. Why bia ma nipa bebre. Record ne da ho. God's record is evident. God's record is there. Enti wa wutie ye. Nyarehyemu ewo nyame mu. Menya ho bone, menka wano edro. Memma abemubuo ema won take decision bia e de oha ne amane bi eba beso won ntime nyin free so nko na moji nyamedi ewie inkrashe se ma de ma won se jinyamedi uyi wani free ne so a e na abrabon be yim uyi wani free ne so a Frere Peter e wepo no so whilst Peter was gazing at Jesus onyakukudro by na mro yi na ni free ni so no e no memye. Okay. What you say nti okay. Jinyamidi. Okay. Jinyamidi. Yenim line no de aye yenua bema no a yene no ye ne ye hwese yensa beka no na ene asemu a waka wa mame ra ho no papa akaka kra bi no clock 48 years na ose aware ho akwa atwe di ama no nye ne suban according to ono no nye ne suban na enye na mom obetimi afo ba na waboa no a nye se wono nko na ehwe no bia ne maame de nakoto adwumem no no so asoso ne so kakra obewie na fe na esu ni ban bi eya ade a wayi di a kire no na o kire se mama koba be 5 na woni wonom esan senka bibi papa bi betimi apie mo free Nazareth aba na nka adane aware nanso ni nyina akwaye odaye akwaye obrego na etoda bia ya na onte ne ho ase se ni ti na enye wo ma ho se wono na ya na ento ne boase o se yesen o ontimi ehunti no ye hwe se na homa ne totomu a ye ne bekasa na ansa na no a ye benya no no wo abrabom se ne na yesi eka no obi wo ho a
ebe te say enua be ma no de no a wo ka no a obeka say me de misika kwoto aponche abo aponche ekoyen no a ebia nkamfa so ebeba so wutimi etete obowre mu de boa obi saa obeso na sene ewo na de yo nyina mu bi kra wo ye hiani wo abate se wo hene yiro amete ya se no mu ne maame ni bi ne papa ni bi nanso so wonye drum pempenso bi wa brabo mu a wo fise wo funtaban ofuse wanya anamo pa bia nantuo bi agina so yese to da bia anoma se wukoto no na se wodansuo mu na ne ntakra nyina afo a ni su no ya na yesu no nko na ne hunya wo wie nso so a eya na ni su ni ni suban so no yesu no nko enipa bi wo ho a eya na wo hu se efirifio se ye wonu mu asu ni won banyo se eya ayonkofo influence ena ya na se ye ba wonum so se de benyo obehia bema bi bema ne beyi na koma mu nyina de aboa no obi wakura ba bi ote ekura no oni bi enkran abrabo edan eye very your friend is scarce ewo ha se num se unya dan tenemu 100% and that's 99% of your problems and what solve it. Yeah. Yes, aduane board niam board wa kra ha se num but se unya baby edi wuti to obi ma baby edi wuti to a over 99.9% of your problems was solve it. Oh sorry akodi upa unya bi awadi wanya bi obi ni uni ase wo baby adu tibeto okwa manfo na metenkran na metfie wa ha mete odoko mete odona mete hehe fa mete taifa obekọ obi wo ho a kiosu bi a ese nwunu na ebi a wodam enso no krampo no na niche obi a wote ba bi a oda na danfo nche wo sa kiosu ni mo no ya enya ne dia krampo no ma be me bi meso ne mu sesie nhwe obebra ne ho ase obekọ fom obeti se soro abofo obeti se di ono de ase wonim bone kura da woni suban bone bia and so as time goes on what the ma be ma no so ne mua na wonum pempenso bi mpo no me ka se bia okofa ne fire kurokuma bi mu na de aba ebi so obefa ne nkna ha ya na so ne tibia mu nye wotimi kwafo obi na waye ne ye kama wapone ho kama wadware na sra ne nko ahye na taade no ne tirim ama ne perfume agu ne ho enso wo ba no na moto mechate ena wo hu se ne esidi perfume anasa body splash egu ye ho opie kura no wamfa bi angu ne ho a opie mpie opie no wanya roll na anya na moto mu a opie a mpie wamfa perfume papa bi designer one cb anhye ne ho anko anasa wamfa angu ne ho a ena wontimi nko wonya ba bi gina ye no ekwanya wode bema no efaso no abusia awreho bema timi supa te se de sabi ya bunu na so na ye oba bi ntia ne no ena mia me wofa emrante ehene ye bo afere keteche o ma de nyina me papa nyakopon kwaso ama ne ba bi pantena o se ba ne sa bema eya na wa mwani ekun adwuma ho esanse ema binum eye boni ayefo sanso ena mema num binum eye boni ayefo mema tu bata bankran wo tu bata ba kumase anase takwata krade anase baabi a wutie mifi no oni baabi odmiti beto abayu wa bi ni maame ma ne sika no ono so de bia bre no afedie na moba no so kura ma ne nsa ka adwuma o se abayiwa no kura mpo ne ho atete ne ho ofi enti wonfa ne nya hwe afe no hu say yes guess what town guess what Accra guess what Tade guess what Takwa enu nti ne girl ne de oboniti a just about 3 months 2 months ansa na wasane enso na wonim se tire ni sika na anko betimi di abono every 2 weeks and answer every month no enu obo anu a wasade pia be ma ne ma ne ko na nimu no ye ka se e fa be me yadwuma obeyi ene titi ni mo remu ena wonye sika kakra e de kotua ni tinsa na se de ye gye no ansa na ya fa na dwuma mu no enso ye fa na dwuma wie ye
secretary bi owo ho anase obi oye HR wo ho no wose na ni gye ne ho obi ne boss bi ani agye ne ho nte no wa dog wo ba no na owie yakora ne ko ma ne nso ho a no wasa akwa akoto wo ba ne ho esa de a kire ne yonko ba no ene wonyo ba bia ne ho nka pa cho se obi bua wo a na se dru brebi na ne ho nimfa so ma obi mu a ensan tete na na se enka tantan de ensan fa ne ho na ehina ya wanu mu pen no enye ehina fi enna wosi asukotwe adaka fridge aba enti ehina na kan tete na ya abreso abrewati ama abreso na ya num ye punum ye de emefi punumu ansa ne ya numa ne wonum kula mu nso a se de mu hwehwehwam no enne ye mfa kula mu nso anya hwe all because esukotwe adaka aba fridge aba enti no enne ye hina ye mfa anya hwe se obi boawo na se it get to a time where we hear the services biem we hear the more biem ne mu ano enya hwema obiem ampa atwa se nipa koro no enidi na tem men sai no na konfo ne a watena yafo ho ama konfo pa ba beto no no pa atwa eya na yento na jeje mu sa wate ye behwe na yato a yenkomo ne so ebrebe mu a ye be makwan na wonso wode wadwen kira ba sem a ye pese ye ka no wode wadwen kire edi afa ho nanso no ohine ira brewati adabia same betena ha se nom nsibu ma ya ase o na ma ya ase na menstrual cramps and dysmenorrhea na ma ya ase twa me na ma ya ase twa me na wode me na mamo ampacho nka me ntimi ne wonni nkomo yi abrewati amehu oden papa manyini pa enso me nka me mfie ya no aba behwe me manyini nanso abri bia no esanse yankasa yenu tan yenu ha ene eniema hodo ye obo ade dodom yen no ya rewre nro no na bena ne ho ene ye de nutan ne bia ka ho ye de ne hini ne bia fra ene ye de haba no so wo no ene ye punu kan tete no ba ye fi a na ye punu anasa ya noa ne nti wo ba no abesa wo de no anoma no papa wa bo de na akọ ba bi na ne de ya ye na ba fo kwan so kan tete no udi ni mfa yi bonsu anase kuruwa no ase adro na ade na mo ba adwuma na hye ho da bi enne ya ye na abefo kwan so na ye nkọ ba bi a enne kan tete no anytime herbal mixture enu a ena ye nom enu a ena ye de ye hu ye enu a na ma ya ho den wumpom a ye mre no me pa cho hura ye no eye time herbal mixture ye ba ye bobo bia ye ho odin ye sipisi tent no ye nsuro ba bia wo ka se ne ye ntira dwuma ma ade enchi kasa ma ade enchi a ye be kasa enu ti ma ye ni ho odanse panchiro de ye nim no awiane ade sa ye nso kane a emfa hwe won manim na na manyame maamefo bi wa ha se no wonim te sa hwehwe na wo ho den no wo chen kubu ni nyina ye time ba me shada roma oba pampa cho me mo akwa aba Meda wasimi nu abema. Ona muti se. Boko abrowatia. Wefo. Wonso ho fe. Ma ho ofe papa bi. Wo chapa. Eye time ada Roma. Enya gro. Obubo bia. Na onunum bi. Wona wo sene no. On se tete no. Na ye nananom omunyansa ne omunimdie mu. Ansa na obetu ana ma obeko school kra gise wabodudu. Eno bi na doctor na water fridge wusu agiman. Na da Roma ne nimdie mu no waye bibidro krogen. E de amaye. Nti migidi sa wonso nunum bi nti ho fe. Yeah. Nanya no na de ekwe. O menstruation ba e ba kama. Nya fe na e na ebusumi we se ba we na awia mi o na me pa chow. No kre. Masa na e manento. Boye nkomo. Time herbal mixture. Time herbal capsules. Boye nkomo. E dey tina wase obi nya bi no. Abrewati amedase. E wase obi nya bidum e manipadua no. E sanse nipadua na kwa no. Dane da ye ko nyina ye sori ko ye dwuma so. Nanso ye nya adaje e manipadua ne de a. Na ne wase ye nya aduro ne binum sanse no na ebo a esiesie nipadua no amanipadua na fa ne ntoma pa e de efra. Enti abrewati amame fa ntia soronko kra en free time herbal center ye na so ye. Emfa ma obi biara a wo tie Sompa 106.5
106.5 FM omu nyina oma yenhyira oma pomudin enti Dr. Nana Otafrija wusu agiman na minim die mu no wodi onyankopon mra no so pa osi ye ni dua na ba ne mfa na hahae no ensa yare enoa na oye enti wodi aduro so nkokọ a na abadwa so a eye time herbal mixture tie di ni ye time herbal mixture osi time no eye TIME malaria bia aye ziba wo abrabọ no osi bosumi no obetu na se ye momo ani enhwe ye no num no ni bia bro ati ane ma ye mani padua no obi wo hon mo sori osi ne ni suchi no ni tipae no oda wonda malaria fever na ebo won kaye no esanse ye kwa ye banyina na ye bre ne ye bre aduana de hye me sori anopase a wo fa ha wo si a wo bewie no abre na so nam time herbal mixture ye num a ye wani da so wan konso a wunni wan kwa wunni wan mara wunni o abre wa nyina ni asem no time no an ye de no an ye de eko ye kagina mu fo enye ize enti wo no num bi no na ebo mani padua no afa ne ntoma pa efra malaria mowa no ye mowa boni omba ni padua ni mu a wo bre pa ene obi ho no mo se mani su chimi mani me hu ne amenya miti pai me ni nyina ye mowa na abetena ni padua ni mu no enu nti no sa wunya time herbal mixture esi won pefie etifia e kire se wo no watu adi ye nananom de na na ye fa so enu nti ne me kanfo adua ma obi biara me friend se oye dunsi a ofre osua abrefo esan se wache wo ponim ni yi kwa ebrentuo ni wache wo oba ya ache ye nim time ni nti no ye boni dia ye nsuro enu nti ne ko ne ko pebi eto asai se e treat malaria fever no me kai wo se wonu ato na wuntimi ndidi a ne wo hia eye time se wonu ato obi ho no mo se ma ye adwuma abre mabo makonhoma ena na ofa ata wo se mabo akonhoma so mentimi anidi ase ne sei obi bedi ama no nom time no na wonu no entoso na wo betimi adidi ye na nipadua no atimi afa ne ntoma pa efra se malaria mo wa no wo nipadua no ma wuntimi nidi ena aduane kra bon wo se me feeling nausea me yesei me fono ene sei so wa time wo ho e wo ho enti wo jaya ma obi abedi aduane akohoma a waboye ne sika ho odi o enti nonom time ni bi na nom se de be ya wo techere maso e be ya wo de na watimi adidi yie eye for general body pains honam na ye wo ya no o sorry o se na no o se abna me sorry na se obi abome obi amo eye malaria mo wa no na aba nipadua ni mu a ama wo honam nyina eye wo mra wo hu ne a wonye kopebi ennom ononum bia ebeboa wo ama nipadua no atimi afa ne ntoma pa edi efra time no yen hye ne so se eye TIME obi tie mi obeka se aduana de hye bia wo amome yare so eno nkire se doctor woni ho aduro bo modin afa pain na gi number yi wo fra doctor bebo modin akirechire mu ebia no wo yare ne mo ho aduro na so nkire se woni mu nimdie fra 0244 417 669 0244 417 669 ofra doctor obeje ofeso eye time herbal mixture time no say ye TIME abroati ehun say ebi ho no so yare wo drug store obekọ no ne akoyi aduro bi di ama no enye no ne ye hwehwe okopeta ma se bi no we so ye paaji we enje ka che ne say enye no na me hwehwe okopeta TIME abroati amonica sa enti eno ne ye di ama wo eno na wo kọ no nom ehun say mofra ne ikosko weda no enti wo kọ no pebi ma no wo ma ne miloni biscuit no hunu set time so wo ho no enti obanu nom bi eni kasam ne say nyasa wo yare nko anu anu maduro no eni ti manenya wo daada dia ebehia wo bambo atere ma yesa yare sabokiti ma ho ban mo piafo bo ho ban enti wo nom no na etwe free yare ne nkeka wa ho na wonim se enya nwono obi wo se bibiduro no enye time doctor nim die ne nyansam no wa ye ne de obia betimi anom hye no so se abofra ne mfie dumienu a ye ma na duro no ennom bi mfie dumienu kɔ no de wo betimi anom bi kama ye nye number no ebio 0244 417 669 0244 417 669 wada wo mabru at the time herbal mixture aso no ye the time capsule ene ne mixture na wo maduro no ebo adwuma yi ena no bra kwakwa se mani agi abayo bi so oba mentimi agro no eno ntine eye for sexual intercourse wo performance ne wo form a kono kope capsule wa bwa da biridwa
o mema sam ne yeni na betre so ye di no mema yo won no mane nya adwuma mane keka mo na nyina pi enyina sei abi wati ya wo ya guy na sa wo so ya guy time on so ya guy e be ma be ma wa ya guy won pem enti ni nyina no eboa ama wo so wadi adanse ma abayo na ma wo mo piafo na wonim se yakosua kuma no so ho sin sansa agugu so e na no me producer ba ko si matam gay pa so girl ne ba na ase ho ne nko na e kire se udi anunum bi ne mixture na ase ne capsules e be hye ase ani kasam sa wonum a e ko ni paduanim no na ye adwuma wo honam enti ko ne ko pebi eto e ye immune system support eno so se ni padua no enko ya won se immune system no ofoma brewatia yare bia no atwe niti syphilis atiniti we chese enko no ho nya dinti no enframa bia yade bia atwa mu bia enframa bo na pa na waba osiminie enti ko pebi to wonum a immune system no ebe ye strong enti yare bia ntimi mma ni padua nim na ni padua na fa ntoma pa efra make am for time herbal mixture time HH capsules and in a mixture e dia ma obi a wotie Sompa 106.5 FM na open dosopo etupadia ye na yenko Okaishi drug lanes e house of drugs e wo ho rejoice e wo honom angel herbal tinated repash omunyina e wo ho omanmu shopper kukudam kese nyina wo kwa ubenya bi na wo pena krankra wo de boru pharmacy anasa chemical lunches soap bia wo kwa wo so pet time TIME ebreni ti ma me fa time no NC nyame adoma dasene wadaru mabru ye beba ne dia pomuden sem abesom makrao ye beda se aduana ba oba pa na aduana ba de aduana ba na na bra henewa udi ede medase na se de time sitie no oba me so wa wase adegedege manho ade ya ne se nana ka ne chaw ho wode be rahim fi aba no na hu aye se white ni ade bi ase bibi de nane nam ho bi e ba sa wo mmabi oba ya wase enka ensuo bi tagu wo ye kan for time HH aba mixture ene ne capsules no e dia ma oba sa wo pesa wase ye de sa wo pesa wase chie so o pesa wase nyalwa hodo ni pie fra bonten na wonante with confidence e wo bema eni so dia metna se confident lo bi wo betna se wi opeja ni mu ade so hwe na chi ansa akonwa no so sister bi wo se ho nyina say ya na pampan na esa wo mtin so ogu wo ampa chow enye panty line asem wo hia ta me checha ba me channel ne capsules ni bi na etimi aboa wo yesi edua be wo ni no yensensene so eya yetu ase enko pepre drugstore edro ena de wo ni o we so ye pampa chow wo kwa wo se wo peti IME na doctor nana owusu otafrija owusu agema be ma ba no onyame amani ndie anya agro na nim se enipedua no yeti ne yefra ni nipedua no wo hia dua ni hini ni flowers ni dubra na wo dia mane more what am I saying say wo ye bibini nko adia nipa no enti ne yefra ni dua no pedua enti dua ade bi ye de dua ho bibia ye bia no eye ma ni pedua no eye general well being enti ya kope bi eye TIME time herbal mixture anytime HH herbal mixture and the capsules and a year count for the ama wonti no ma me na aduana ba ase medasi pi oba so no ye be hu da be nyame yad madasa ne ye be say medasi da se ne obe ban meto ma anti akosu agwo me ma me na wono so se de minim ono mo asa wo kala no so esiesie no se say you na the media no ma hwe na che ma admiral from afar enti me hwe di na mse ye me ne ma me bedi ahia ene na aduana de hye wo se me ba na so mahu di na che se no nyina ene wo hu ne ba no ne doba wo hene yire enti da se ne no se wo ko enzu ase kora ha che no e wo se obeba betina se na wo ne mo edi ahia enti ko anu aka kire opambo doctor nana agimai opambo me de opambo odi fa Monica sa nti kwa wo se ye chia no ye ma na akwa ba ye ma na bat na se na so mpa so de ni bedi dwuma ma na ni agye ye ankasa na ye duru ba bi a ye tena se nti wo ma ye kwa ba no wo ma ye dwaidie ye ne bo hwe ko bom ya sa ma mo kasa me nwa water kora wo nti wo koye anti agoso ye ya ma mo office enti no mo ba ye ma mo akwa ba ya no ba ye adwuma kuma se de ni ye ne mo a anti free ono so se ya o ba wo no nsem e na me so ma bete kakra ebi
wo na say free wo ne bibia be ye fine abusua ko pe bito ye ma no de atwa to na ye nsori a medasi nti number no 0244 417 669 669 medasi yanso ye da se abusua time about center for ena ye ne wonom edi ehia no edro no ye bo ne dawura no akope bi achi akwan ato esanse sompa hase no mo de eniema panko ade de ene ehu ede aso ate no eno na ya na ye de ehu adanse eno nti wudwam no a wotie no oba be ma pebi na fese wo nchen ya no wabobo bi pebi no na fa bo ho ban na entime emu ankwada no ono mo kosku ano pebi de amomo secondary school for no na bibia so etimi akoye ede amawo no busia yemfa time about center wonom nupa no eho de wo no ensi asennom na yentoa dwumedie no eso enche yebekọ ehoma no eso na wa bibi say atowo no ene yen enche yesi wakofa obi waboa obi ama enne wo timako ene de ahye wani na na manugu asem so a meka brantie bi wo se ababa wa no eye mi se oda me fasekan enwo no esanse se meka ya na me ye contractor wo se otwenua tiba contractor ene okọ ahafo achi wo baabi o se sumurachi ene okofa ababa wa no na wo hwe edan bi ana wonum demu a ye nipa nwotwe ena ne maame ena ne papa ena ne nua panyi mienu mo so asa awo mienu no mo nyina gu single room wo se da wo kọ ofie ho no na wo hu dan a nipa dodo na awura mu no wanwura ho nso no na ye na homete etisa de 3 single room nipa bebre nipa ne drosso omo pia se 3 mu na omo pia free apa ose abaya no wa wie JHS ena wo so onya adesua adepamo anko betimi ayen kana ni je ho contractor ise na onware wa ware ama na yire agyan no nti oyese ne obefa abaya no na wone na tena no waboa no ode ni bedru kumase e man baby pa fashion school bi ma ne koye na akwada ne nya dru ne second year no wose o mo kọ ne 3 years odru ne second year no behwe ofade nya hwe biem na wose de ya ne se onti akwada no so hu jai ode na koma nyina ma ne nti no akwada ne fa ne se wotolege enti ono akura na ye bonu akọ baabi kura wakọ dama ade ache no oya wose na school madam somayen na ya ama ne buofu no na wo keke bi genti na be ma na wose oba fam no opachew wo pachew na akwada na esa nante nanim enti eche na ntam wofo nyina ase bi akwada no kura ye na duro enso wose e ka duro so no nko betimi akopa nso na akwada na nye ne hwe ba na odo a wo ma akwada ne tema wo nyama no wa akura na senti no na opese wo ya akwada ne ye na nakoma kodi mu apam se to da bia na wokofa obi ye ne yie o hwe ni schools osua adwuma kora na do kapra ba wo sempo aba eboa no na se kodru baabi bonia ye ya kai da bi onfa ho ene obaabi wo ho a na ntwinam a ye twa ato ne so ni nti no na wagya ne ho onfa ne kunu ne be ma na obo akohuma no wonfa ne nya hwe but okoto ade a de wo to ne so de srade na esa abedi ni dem e wona koma ho eba abayi osi akwan de ama ne moja fro se be ya ebe fro ye ne na wato ne kunu na twene de ne do akoma sa be ma no eto de apam eya na ye eya asem bi a eya ahomete sembatia na enipa ne bi wo ho a apam wa hwe ne kakra da bia 20 cities week ne yesen 5 days and find some Monday to Friday yesen 100 cities 2 weeks yesen 200 wa hwe ne 5 years 7 years da bia wo de metola bi kura eboro weekends do bedi nka ho eno no calculating nka ho enne wo bia 500 cities ebom de ama no ohun se wa yibi abom de ama ni ntino ne ya toothpaste ne toothbrush a o de betwini se ti wura obeyiso nka ho semina odi dware nka ho kasa mineral water wo toma no nka ho wa hwe ne be over 7 years 5 years 2 years obi ayi 500 cities
e de ahye ne nsem de abom de ama ne nti no nani aso no che wo no de na wo de ma no nti no officer wonya be ma de wo tu ni bottom yi sika ebo ma no o se wo de ne o mema yo ni nyina akoma no se o de sa nko akwa nka enye ya obewi asem bu se kaka wa bo wo me ho na me nsem chi ama the cheek of it na maame ade ba ko bi wo mu a se wo ya adwene se wo bebo obi a enyame adwuma ese nyame yo na wafa ato ho so emwa ye nyankopon adwuma nokre enti nyame nso bo nipa ya na o nhyeda anhye so o hwehwe bibia asan afiri wo ho eti se de wakọ adurogie de wakọje aduro wo no ho no nhia bibia wo ho bio se wonto ase ade beto ase no waseda sure enti de aka akire no ye aseda e wo se odeda na mum se nipa no a wo boa no o da chi me boa na manasi na me ho kire me a wa beboa me yifiri utirim onye firi ni ti e ka nipa su ho ono na be ya mana ye oya nti se wo yi uyam se wo boa no a ye wa adwen se enyame na wo ya ma no dia ne ho akwakodi mu nyina eye ne ya kese ne ye se wo bekom na o de ne ho akoka no na dia no on na next year nti na kuma no na ba ya na de Africa kra but no wan ko school ntem e ho ne ye kurokuma mu nti no wan ko school ntem enti wo wie JHS na okoye okoto no na omu nyina egufie dan ba ko mu sa na atakwa me dan bi na na homete atakwa me na tie dan bi e no mu sa de ye friend say blend bi e ne pampuro e no mu de aye nti wo se na eye na homete nsuo tokura enwunu dan no anipa be se dan ne nhye danso ne nipa be de wo mu buru edu kodu no mu a wo mu dam no e no ye na adwen se ne oba ye no obehu aba ya no ne na dara enti e no obefa no kokoro ne okohu ne maame ne ka kire no akoye ne yo ne na tena because oni yiri bia wo na dara na asemu a wo kan ye se wo fa obi na wo ye ne ya ye ne se wo ya amanyame na nsan ne papa bi kan asem bi wo se wo ye eja wo ye na wo baba wiase enkasa wo hwe ni school ana wo piano chenchina che wo wi a wo mara me shop o se wo ye sa wo mobla ko se nkwada na obi ane ne hyebre obi ane ne su ne ban ye wo de be wiase enti wo be fa ne se okọ nanimu ana se wo de ne ho kobo wi fu obi o se ne baba kama otimi provide anything ya akwada ne hia de ma no but okọ hu akwada no wo twam wo de ne ka twam wo ba bi akra na kra ne se wo ko school wo hu na wone na danfo a wode na ba fie pen akwala ba na danfo ba ya wode na ba fie pen no wo ma fa mema mienu na wo mugina ma solving ha na wo se de ne ya ne se ne baba na ono nya 17 years ya fe no obetwe yi no SSC ana se yi wasi no bema wone ni gina ho no ni ka bi a hye wase akwada na sha asomade mienu wase de ya na yakwada no no se we sa metra wasa mehwe akwada we na wanyini na waba behwe me na chenchina achije so na behwe me ansa na ma ye dia se ne ma me mobla wo anhwa me wuntem enti eno no nso ya na de wo mo ye de kire won se ebete wakoma ye be ya wo ya enti da chia kwa ma bia no wobesesa na adwen na owi anka me papa te ase anka mi hu ya nka nso no eno nso nyansafo nka bi wonderful tibo nkosofo na ye ta kasa asem ye tufo na sa wantia kwantia de nipa dodo na no ho kire wonom kwada mema dodo na ho kire mesan se ye boa wonom no wo mu amwa sade obi adom wa hwe wo ma wanya baabi agina na odi makwa hye nani ase no eno no eye dia uguo eno ana betwa obi akuno ho ama wa bre no ho ase asom wa na ewie ye won so wa hwe ne yie no da chimbe obehia de ono nso be boa no a onfa anya hwe de ono nso beti makwase woni ase bi kama sa na tie do be ye bia no betwa enti se wo hwe akoda no a wonso boa ho sie omuna samo be maka se osesa wo hwe oyire na otontoma ba akoma na to bi fra sa nya se obesiesie de ho awie no obi a wono so nani agi ade efe ho no obekwa ode ni sika bekwa akọfa no akọpeti na wo ye kodamfum nya bi na ode asiesie ho wa ye tete kwani na ade wusum ne ma ne ma enti se we no wo ye ho ya wo ye oba ya na so be ma wa ye ho ye
Oto chain ma oba no a umpeche ya to sneakers. Okay. So umpeche obi wa mema na dodo na umpeche to. Elder say umpeche to. But sneakers obebo. Aye. Eba say yanje short what mu say anu odin a obebo. Kaftan tobi gu wo. Tobi. Siesie wo ho. Oh no kre. Na so ho a wo anu what to susu anu atop mento mani bi. Ede ka se ye kɔ ayibi no wobetimi akobi enti so aso timi tugu so ai se ye je asra na wantimi antwe o mowera ma ebe ka so obowere wu ha nti won so e se wo siesi wo etene won san so obi etene nsan no wantene wo ka se kwata nso aye o ye kwata wonderful enti apam ye ka kire boni ayefo se won kai eya mon kai de bi na mon so so amoye papa ya na akɔwie mo bone no eya to da bia nyame yi sa nipa ne se boa no nefa enya enhire bi fafiri ni nsem nokre ya wase be nya papa bi ema obi boni obi su maami akosu ago eka asem bi wase ema obi ni su ne ne ban boni na wayi na didi a kire no ema ne nna ne wo papa no ma ne nkoye te se wono enchenji me ye te se nipa boni ni no nokre wo ye ni papa continue to be that good person na wo ye no ya nipa no de oguo na no ana obetwa sa waye ne papa no de bone na etua wo ka ma ne ntoto ne panko be hia ne difo na de ya na ye anikasam wom ne ye anigide wom ene sa ya na wonhu sa de but ya na esi eto wom obeto ne panko sa afei ondu bra wontimi nya hwe no wondu bra wa yo ba na afei tete lester ayika opanda se wa wie na dwuma yo enufu na tiagu na afei de mambi saa na ekọ no afa na ono so no nipa na odna akoma kohye ni mu no wo che ni shegelege wo ho nokre shegelege light o so kire no o kire ni shege but ya na wo wodi nka de ye wo no ya wo hu ntia nipa bo ni bia na wie ye nyefe enti eba na saa yiyaw no free wakoma yiyaw ni free wakoma mu bompa ese nyame ma wuni wuname let it go free your heart eba na saa wunyini che nti esi kura wobete aha na mo wodi show mu a wanhwe ayensi no wonti bi oh ya baba wa na ye friend free kwawu no wo se ma asem no man kan wi owi ache no afa we na ye na dafo ne kwaje ne boyfriend no o si ayi afa de me boyfriend na okodi madamfo na chi se wadamfo na ne betutu nsem gwa no na de ne ho be hyehye me afa na damfo no so yi agu be ma no so ne kwa wi ache o ma no ma komo se o mo ya adofo no mo yi wototwene no afa no man kasa no otan aba beto wo mo ntam wono no wa free wo heart ko wanim kola na to da bi nsusu a nyame eya won pesa de bone beba beto wa brabom enipa no otena won che kwa awie ya wan sure de yade beba beto so abusua be pone de amount afa be wie che wadwuma be sei enti ya de be sibia no eya na ye eti se de motivation na me de eba ye no se nsisa bia na nkenye obekwa akoka asem aba amwa be sombi ebe wie che na akwa wie wa fiase da nti de bebe bia no eya na eye wahini bia wono so na kwada na henkwa bia no one ne tie sompa ne one no ekọ baabi se ene me be me prince enko kwaye mu na monko bu ayi ye friend sen edua bi mra me wo mo kwa na enkofo bi nso se wo mo epe ayi etire ede akwa ya ade na wei na ahenkwa na itwa edua no prince ne wo ho se we hu na okotwa na ne nsa tia ba akokotwa ye eto fom se hu enwura mo hefa no mo kopam na se wo mo eba no akwada na ye nsasini aka kakra mo matie se o mo hie so aba wonom so asase so no e no mo kohia ankofo ye abrafo a kan tete wo hini wu ana wo mo petire ni ade e de akwakoye na wonom hu ahenkwa no na nya de o mo pani bia okay na ne ho ntema wo mu enti prince no ne ho ofenti no omu yo ma dwen so mbefa prince no mu ene de akọ no mo tabira akora de ne koye na dru bla eso mo kwafo panyine yi amamra ne amane na ye twa ne tin ne de ne gya wo hene ne kwan a obetimi akọ akoda bokọ te se de kan tete na ahemfo ne ye no no afa do mo koyi akora yi ba ya
sa akura na ne nsa na ye yi nti no mu ko nyina no waso ne nsa ne sei moja no epram no mu de na taade ne bi ti na taade no mu de chechire ye nti no wa ye ne nsa ne sei ntabrafo na ehu okay to mu bie kwanfo panyin ne ba ye mu bie akwada ne ho na wo mu si yi nsa wo ye sei na afa de emoja na aye ayima na so o mu sa ne ya ne nsa esini ni ho na se onye perfect na se o esini no ntimi enja wa hene ne kwanti na wo se wo mu ja ne ma ne ko enti sankabra ayi no na henkwa no ohene na henkwa no se wo twadua no na nka ne nsatea no na obe wo no nka se kan na nkwa nkotwa ne nsa na manante a enka ye de ne kokokun no enti wiase de ebesi bia ye enti no so obi ayi uboni aya obi wasom ne pen wa 7 ne pen wo se wo fa wo nya hwe wo maame ya chese ayi awofo mo hwe ma ne ne o mo so mo fa mo nya hwe no mesraw e ma ne haw no oba na wokodi nachi no waka na so wose wonti a kire no oba na wode be ho nani sa wahwe oba bi wahwe be bi ne wayi uba akwa hye wonsem a me pa acha susuma ne haw okay na e wose basa nyame ni made kronti ama na basa yenkwa homa no so wa ebi ato pen wo story aba share with us na so wo bi kafa we say hu no me de ani ntina na wo kan ya na o de ebe ebi to numerous na wo apam de ebe shada yenya di ya 1 year na yes ye do betina adwam no kre wo de ato wona no odin na wakọ asama ado aba wakọ heaven so aba no kre to da bia sometimes so kasa me hu te say Yesu a wo kasa fa wo mu ai media sana me na make secret natural adame no te a wo kansa mi sun pa ye na wo kasa ne nyina no me te voice ne te say Yesu na kasa fa wo mu but wo de na wo hu ne sa ewi ase de ebesi bia no eye 0260 nti ye di 1 year na mako ebe interview wase 0260 196064 0260 196064 0260 196064 ai yaka 64 na wi afa no abos 0260 196065 0260 196065 0260 196065. Hello, Midofo. Hey, Mama, Papa. Hello. Yes. Good afternoon. Afternoon. Sompa Pacho di baby akasa frame do. Hey, we just now so na me. Hey. Ene preaching na ye media. Democracy is so media. Binima sing na manyami. Amen. Amen. Now akasa free. Wow. Abusia betimi aba 0260 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065. Papa na sem na yemare ho. Wow. Wasi preaching no. Wow. Say de wo kan no. O say o kasa no ayi preaching wo abonten o. Preaching no eboku to dwempa. Enti wo so betimi do de aba beto so. 0260 196064 and 0260 196065. Why you be papa pen and where you boni ayo wie wasa kwa akose wo kora asai aka ho. Hello, good afternoon. Pacho di baby akasa free na efri afidie no homa ye ne a. Okay, let's talk. The different moment na Okay, my auntie, dede wo hopa about my auntie. Please Pacho. Was sorry, I'm the two please, and I'm was sorry pa, I'm say. Men am was the pass so I didn't go see prison. I'm go so 10 years near. But Mate. And she says, what I saw one na what free. Me go so prison. Mutie Sompa o prison ho. Better time. Maybe Tima ko sa gwa gwa ju peace FM pa. All free one me maybe one that and then in program pa. Your friend see number we so. Your friend see number we so e benya.
Every time you have to miss my way for me. Macho matema. Ma yɛmfa wo nsi ha. Ma yɛmfa wo nsi ha yɛbɛfrɛ why? Yɛmpɛ sɛ yɛbɛwura mu bebree wɔ ha. Yɛbɛfrɛ ne yɛ no wadi nkɔmmɔ yɛ sɔre a why? Ɛda ase sɛ wo nso wafrɛ. Sompa no apa ma trendy o. Trendy. Enti ma menchia blog masters ni nyina. Ewo yard num. Blog masters no. Yɛkyia wo. Yɛkyia wo mo. Erade bɛhwɛ wo mo. Also our story to share with us. True. Yɛbɛnya time de ama no yɛwia yɛbɛfrɛ no 0260 196064 and 0260 196065 0260 196064 and 0260 196065 wako wie ewo prison de nti e ba sa no ɔse ɔne yɛn ɛbɛkyɛ wɔn so bɛ odo de ɛbɛtimi aba na yahwɛ so obi ayi oboni ayɛ pɛn uhu emfama pegu obi ani so ekowie sɛ boni ayɛ ɛna wɔde ayi wo wɔde suwisa anase from wisa ɛna akwani. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon, mama. Pacho di baby akasa free. Pacho, your friend invite me kasa free last week. Ashibi pacho ma yentie wo bapa. Pacho nyame sra mo pa. Benso sumpa eya mitie pa do bia mitimi twintwin fidie ni saa. Twintwin radio no saa nzana me di manyamo. Sra mo pa un crash no so. Miti store ha. Bia enya bot 12 na nya tenis we pena esese miti sumpa. Nya mo pa. Onshra wonso eda sesa bribia nso utie sompa onso betimi abaso na yetimi afa wodi no 0260 196064 and 0260 196065 obi ayuboni aye epenya yese beka anasa onso dia wo no obetimi ene yen ahye na bibia nso etimi akoye 0260 196064 and 0260 196065 yese sompa no sompa no aba e de ama badwe mafo nokre se odi wa fidie eto Sompa 106.5 FM a wa abrabom no be yan fonso kra wonya de bro so debi apam ya ye adwuma wo radio station p but ye be pie Sompa ha se no metimi aka kira us pi se me be pie Sompa ha se no mo no madwemu abie pa. Hello, good afternoon. Afternoon. Pacho di baby aka se free. My yentie o twom frɛ fidie no yentie wa medofo. Pacho medum. Yetie wa. Pacho miso sumpa no I station mitie pa. Since we create to me order. Yeah, that's it. Na jobra na se mi fon so mi ko da fra mi di radem. But at times stations me no room. Ntini to me entina na jopa. Ita ma se pa futu amudi amedi ma family won pa. Yo. Yeah, so yeah, that was se abreni break bia wutie onyankopon koso anya wo kese. Hello, good afternoon. Good afternoon. Patrick Samakos, Mikasa Filarefa. Oyarefa ko ma me mayentie we me dofo. Oh, madam, no mafutu amode be mai. That as plan na kana tinyame onhia mo no nya mo kase. Eni da da nyina munya afutu bi di mai. Na ye ya we chudo so aye ntinti mu ye no. Ye de mu se de be nanti wa abrabo no ye da ma ne mo majuma pa mo ye. Yo. Bye bye. Mami akoba ya dance se won so frɛ yakoso ana tie Sompa 0260 196065 and 0260 196064 akasiba kakra bi na ya disi na ya bie kwemu e de ama Professor Abochie na for Golden Country dwumedie no watimi e de aba besom yen 0260 196064 0260196065 upon them anugo asem so ameka me say me ba Sompa no I am telling you and then so hwe be anywhere beba me betimi akrimatofo enokre de eden no eba me hu ni se kanipa abrabo ho enti na aba ne sa na
se wotie sompa nso so a ade a wonso senia meken ya no wonso obeka sa e de akire afoforo sompa ma akatuapa ebi ho a wonte akatuapa na se esan se abasem a obenya de afiri ha ba obra na e akatuapa sure e akatuapa de akire wo so a na nka de bekwa kodidi nkomo awiama ayese de wafro soro agya onan a ogya nan yetre no ebe wi ni watimi aso ano akatuapa ne bi no owira afiri wo ho kura wonnim ho akwankyere a watie sompa na wanya no ye akatuapa ne bi no ebia na de kura wo no ye kete bi nanso akwankyere a wo fa ye wo afidie so ne nkomodie ne suahunu bi no amaketo na be ye kese akatuapa no sade nkakane na wo mfa bone ncha wo de yawo etua yawo so ka no watia sompa hunu se no eni kwanse wo de bone tua bone ka ana wo de oye tua oye ka na mom koso na shira empo de wo chiri wo eno no akatuapa no bi no okay obi wo so ya de koso na se asenum ya bre na ye be nokre eno nti no ye wie krakra no na ye wie no ewo Galatians 6, 9 and 10. Guarantee for woman no 18 sia chichemu enkono ene edu no. Ose na mama ye mre papa ye mu. Na se yampa ba ye betwa so aba ne bremu. Enti ye wobre a efata mama ye nye nipa nyina ye. Enkanka wona wo ye gidie no mo fiefo. Galatians 6, 9 and 10. And all kasa asem we say. And no say wo kan ni twi o. Inti kan brofwe. Let us not be weary in Let well us not become weary in doing good. For at the proper time we will reap a harvest. If we do not give up. And we are 9 10. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. The family of believers, and one Ghana for, and one we are Sinibia Obeshiano. Unia, you fear ni. No correct. Unia, and yes, unia, only free of no chromo buyer. In Tenipebia Obeshiano wa Brabomono, my emre papa your hoda. Enti ye catch will be a say on fa we say mona bosom na epesi ni ye ya mpa ba wo papa ye mo a o se no e na ye nsura ebe free mo aba ho e na ye die nso yensa ebe kenti we ni kakra mo bro wasem Mr. Jeremiah Simpson apam dada oba pa kosuago aboaje e na afei ne ba obaba ya o ka no ho ohene ire mame ekua yeboa asiama bronya yede mamo ewie ewo mobro wa asem dwumedie eso maye na time ba mesha fo ase eya no akopa bia to time ba mesha na afi time cheche ba mesha ne capsules no na maredia anase malaria ne de keka ho ni nyina huraye wanumu ato wanumu aye wonwono na afi nso aye ase atwa wo ma asem mema yo sema nkoye no esiesie o na ye na eye miankasa meba na nasafo kantanka bema ono so ye na no ase school fees systematic price Mr. Dave wonum nyina ye nwa fam de e ma mobro wasem dwumedie no etimi eba wakwam ma ye na endpoint homeopathic clinic fo ase e ya hoto efie shall signboard akra ha se nom spinters kwan so e no wo na kronoma boy hia kumase won sabeka no 0244 867068. A fair secure sanitary pad. Ladies with secure sanitary pad, we are fully secured. Anti-Komama, excellent cosmetics in Cheng. Ewo eye edum PZ kumase na kwada so estate taxi rank ho na kwa GB sanso na ukọ online and social media handles ne so a wo de baby a store bia mu so no wonsa ebeke bi 0243 862158 na yedidi ewo Hajia special local foods enuane papa efie ene ho ewo hacho atomic kwano so oben transition freno 0246